follow. If you have a country, we can say repositioning the local church. Can you imagine? Repositioning the local church for maximum impact in the nations. Repositioning the local church for maximum impact in the nations. Yes, Asante. Na enyansunsan so kese ewo amenu yesha aso okay yesha asafunu mutin yesha asafunu mutin na enyansunsan so kese ewo amenu na ka ame kese pa na ka say afino ye ni wo asafunu pa ye ka asafunu pa ye ka local church eho na yehu se asoro no wo saa botai ba ni mu kasa ma kase se yesi akobo mpaya if local church ana ntisa yesi ye ma fori a local church ati biara asoro no ye local church enti se asafunu mu eye ye local assemblies mu na wode ya enye na awo se yetimi hye modem na manyame aye adwuma kese ani twenya kese de odum kese aye adwuma awo ye local assembly na sasade ni ye adwuma the local assembly no ani meke amen ame ni pa ya ye ni ko bebre ebia obako hampai bo no enye bibia se local no ye munya ye besa okoba bia se de ade ne tik se de nipa ne fa so no wo hu wo local no anything oba local no a ne kunton na so ye se otwani aponse afi mu butai a ye se ye nsuti no onyame ma ne mre ne se ye local mo ye ne ba chie ka ame kase pa ana se do de ama ye fi national se the wedding can catch ye no repositioning women through prayers for maximum impact. Repositioning women through prayers for maximum impact. Set your name and by also Asha and Martin. Now, when you see so here, ewo amen. And that's when you see so here, ka amen. And say your name by Asha and Martin. Now, when you insusanso kese ka ame kase pa eniti no asekyerɛ ne sɛ yɛpɛsɛ ɛmaa yɛtumi hyɛ maade meka repositioning na yɛ ɛmɔ kwan horo mmienu a mede kyerɛ ase ɛkwan yɛ di ka mede kyerɛ ase ne sɛ biribi si ha na ɛbi adwumadi a ɛkɔ so ntina ade no afi hɔ aba fɔ ɛba ha no ne twa sɛ ɛyɛ no ɛnyɛ adwuma yie nanso meso pese ye adwuma yi enti ade a meyɛ mehwa sɛ mede bɛfa ha sɛ ekosi ba bi a ne sina na ye adwuma yi na ebe ye adwuma yi ka amen eni ti no ebra aba ha mede kɔ ba bi a na gyina na ka sɛ ma hyɛ ne de ana mede na kɔ gyina ba bi a ebetuma ye adwuma betwa sɛ ɛyɛ ka amen kase pa ɛna me bɔ mpae wɔ Yesu Kristo ni mu sɛ onyame dom bɛka yɛ ho hallelujah na baabi a obi wɔ ɛne dwumadi a nyame di wɔ obi abrabɔ mu no sɛ ade no afi hɔ aba fam a ɛnɛ wɔ Yesu din mu ɛne afei mu no nyame mfa yɛ mpaeɛ a yɛbɔ so nyame ɔsa fa yɛ nyina hɔ bio yɛtumi anya nsunsuansoɔ kɛseɛ ka ame kɛse paa and God is going to do it amen yɛka saa mpaebɔ no a ɛnyɛ da empire yet was so the man of Yashin again. A quite back to swap the Sanchez here, reposition. So he has shut the hino, and now you need to know you, and he said, and you know, you see her. And if you come, you see one, you see her. Now, so you must have high, you would hear papa. Nothing may be a messia. A hundred year, Bibian come, is you. Never will say the Casa here, mother, and Yamisa. Eniti moma me fa nkwa ha na me de kwa ha dia me se be ye adwuma yi enti me yifri ha de kwa ha ma hye me dia ma reposition no me dia sit ba bi foforo
Hallelujah. Anything no ɛyɛ sɛ biribi wɔ ha aba ha na mede kɔ anaa biribi wɔ baabi ɛtwa sɛ ɛsi a menhu ne yie na mepɛ sɛ ɛkɔkɔ si baabi foforɔ a ne ho bɛba mfa so. Hallelujah. Enti sɛ yɛse yɛnam mpaebɔ so ɛhyɛ mante yɛnam mpaebɔ so ɛsan de ɛma asi yie a na megye di sɛ moadwene mu neɛ ɛwɔ mpanimfoɔ adwene mu ne sɛ ɛberɛ a yɛntwi yɛn ho asi wɔ ama mpaebɔ no ɛnneɛma bi a akyea ɛnneɛma bi a ɛnsi yie ɛnneɛma bi a ɛnni baabi a ɛtwa sɛ ɛwɔ no nyame nam yɛn mpaebɔ so ɛbɛma saa nneɛma no ɛfiri aseɛ sɛ ɛyɛ yie ɛtumi akɔgyina baabi a ɛtwa sɛ ɛgyina na nnipa bi a ɛwɔ mu no yɛn nsa aka ka ame kɛse paa ɛnam yɛbɔ mpaeɛ wɔ yesu din mu sɛ onyame bɛdom wɔ saa kwan no so onyame firi soro ɛbɛhyia wo onyame firi soro ɛbɛyɛ wo yie onyame firi soro bɛma ne dom adɔ so de ama wo na yɛtena nya nnipa biara yɛnya nsunsuansoɔ kɛseɛ a ɛyɛ nsunsuansoɔ papa no ebi si wɔ yɛn ankasa abrabɔ ebi so bɛsi ɛwɔ yɛn fie ebi so bɛsi ɛwɔ yɛn adwuma mu ade bia mu no ɛwɔ sɛ saa nsunsuansoɔ kɛseɛ no ɛba enti ebi anim a yɛmu sɛ yɛpɛ nsunsuansoɔ a ɛyɛ papa bi a ɛyɛ kɛseɛ bi wɔ yɛasetena mu ɛwɔ baabi a ɛnea yɛyɛ mmaa yi no ade a ɛbɛboa yɛn ɛne mpaebɔ ka amen mpaebɔ tumi yɛ berebea ara prayer is talking with God. Mpaebɔ ne sɛ yɛne nyame ɛkasa. Hallelujah. Mepɛ sɛ saa asɛm mu te aseɛ paa. Mpaebɔ ɛne sɛ kama bi tie. Yɛne nyame ɛkasa. Ɛni ti no mpaebɔ no nyɛ kasa a mekasa gu mframa mu. Mpaebɔ ɛnyɛ kasa a mekasa gu baabiara kɛkɛ. Na mmom no ɛberɛ a mebɔ mpaeɛ mene obi ɛkasa. Na deɛ mene ne kasa no ɔyɛ hwan? Bato mantini o. Oye Nyankopɔn. Ka amen. Mepɛ sɛ wote saa deɛ n'ase. Sɛ yɛpɛ sɛ nyame fa mpaebɔ so na ɔde agyina yie a ɛyɛ na saa deɛ atwa sɛ yɛte ase. Ɛkwan bebree no woanhwɛ yi a mpaebɔ mu no wohu sɛ wo ne nyame na ɛkasa. Na mmom no ɛnɛ mebɔ mpaeɛ wɔ Yesu
kasa. In fact, nyame ane me kasa no ye kyerɛ mu kra kasa. It is a communication. And komobia ye ni nyame dey. Hallelujah. It is a one obi di nkoma. Wo ka awoso ye dey. It is a one so eyiwa. Na kasa amam komodie no aya kama. Na wo sam ne sɛ nyame wɔ kwan ahoro a ɔfa so. Ma ɔno so kasa kyerɛ. Hallelujah. Ebi wɔ hɔ a ɔmpa bɔ mu no ɔbɛka bibi agu aso. Ebi wɔ hɔ a ɔmpa bɔ mu no ɔde bibi wura akoma mu. Ebi wɔ hɔ a ɔmpa bɔ mu no ɔde bibi wura wadwin. Na ebi so wɔ hɔ a ɔmpa bɔ mu no wano si ya ne mmoɛ na wa. Hallelujah. Ɛkwan bi a bɛfa so biara ɛyɛ nyame a yɛne ne kasa ya wɔyi yɛn ano. Enti yɛn nyame adanse a wɔdi yɛn no ɛwɔ mpaeɛ a ɔbɔɔyɛ no ɛkyerɛ sɛ ɔne nyame kasaeɛ no nyame wɔyi wɔn ano. Ka ame kɛseɛ. Ɛna mebɔ mpaeɛ wɔ Yesu din mu sɛ yɛyɛ agyidifoɔ yi no sɛ yɛbɔ mpaeɛ a ɔsoro ɛnyɛ so na nyame ɔnyi yɛn ano ɛwɔ Yesu Kristo din. Asampa bɔ ɛte saa no ɛnyɛ agyibi. Ɛnyɛ agyibi. Bible ɛma yɛte aseɛ sɛ yɛn adwene yɛ ne ntanta no ɛma ne nsusu sɛ obɛnya biribi anaa biribi papa bi afi nyame nkyɛn. Ɛnɛ mepɛ sɛ nyame kenya wo gyi. Hallelujah. Mepɛ sɛ nyame ɔkenya wo gyi. Enti ɛmfa ho ebi a ade bi a bɛbɔ w'abrabɔ a ɛnyɛ ɛno deɛ yɛbɔ mpae sɛ ne wɔ sɛ ɛba. Nanso Bible sɛ anaa Yesu Kristo ka sɛ yɛte asase yi so yɛho bɛhiahia yɛ. Ɛna ɔsan ka sɔ so sɛ ɛnso wadi wiase so nkonim. Wɔanya ne saa. Nti wɔnka sɛ ɛho bɛhiahia no ogya saa no. Ɔsɛ ahohiahia bɛba na ɛso wadi nkonim. Na ɛno no hyɛ yɛ nkura. Nkura a ɛhyɛ yɛn sɛ biribi a din bi ba a ɛkwan biara so no Yesu wadi nkonim. Enti sɛ yɛne ne kasa a ɔno ɔbɛma ne nsa so ɔbɛtie na ɔbɛhyɛ ne din anuonyam. Ka ame kɛse paa. Anɔpa yi mebɔ mpaeɛ wɔ Yesu din mu sɛ so obi wɔ ha a ɔnam ahohiahia bi mu. Obi wɔ hɔ a ɛnɛma bi akyere ne so a wɔnhu nea ɔnyɛ. Ɔhu baabi a ɔmfa ne tim fa na ɛnneɛma ɛtetee no a ɛnɛ wɔ Yesu Kristo din mu nyame a yɛne ne kasa a ɔtie na ɔde mmuayɛ ba no saa nyame no ɔnkɔ wɔ mmoa ɛwɔ Yesu Kristo din. Saa nyame no ɔnhyia na ɔma no ɛnsi wo yie. Ka amen. Ɛnum no na mewɔ nsunsuansɔ ne nneɛma ahorow a mpaebɔ ne akɔnkyene ade ba. But mɛfa emu baako ɛberɛ ne nti ɛsan titiriw text a baako a ɔde maa yɛ yɛfa Esther ho. Ka amen. Yɛkasa fa Esther ho a n'adeɛ no ɛyɛ soronko. Obi a ɔyɛ gyanka na ɔne ne wɔ fate ne abɛfa wɔ ne mu asan aka ho. Na ɛso sɛ na nyame ɛwɔ ne ho adwene papa. Nti ɔde ne kɔpie baabi a ɔkɔyɛ hɔhoɔ no. Bible se ɛbaa sɛ yɛtu ɔhema firi hɔ na yɛpɛ ɔhema foforɔ no. Nnipa a yɛfa ho nyinaa no ɔmo siesie ne nneɛma a yɛyɛ ɔmo nyinaa kɔwie no Esther ɛna ɔfaa ne sɛ ɔmɛdi ame. Ka amen. Ɛnna mebɔ mpaeɛ wɔ Yesu din mu sɛ biribi da w'akoma so na wohwɛ sɛ nyame bɛtene ne nsa wɔ w'abrabɔ mu a nyame ɔbɛyɛ kɛseɛ. Hallelujah. Nanso ne ɔfa ɛyɛ Mordecai no asɛm kɛseɛ bi asi ɛsiane sɛ obi a na ɔyɛ Jewfoɔ no ɛtamfo na ɔhwɛ kwan sɛ baabi a ɔwɔ biara no anaa baabi a ɔbɛfa nnipa nyinaa bɛkoto no nnipa nyinaa bɛbɔ wɔn mu ase ade ama no na ɔno no wammɔ ne mu ase no ɔfa adwene sɛ akoa yi ɔyɛ Jewni na baabi a ɔwɔ ɛne baabi a ɔte no memmɛhwɛ sɛ mɛsɛe no na mɛma wɔn asefoɔ asɛe. Mfitiase no n'adwene yɛ ne sɛ Mordecai no nko ara ɛna ɔbɛyɛ ne ho adwuma. Na kyerɛ ɔdwene na ɔhu sɛ no Mordecai deɛ meyɛ ne ho adwuma ɔno nkwan yɛ baako. Na mmom no mɛtena m'ahyia mɛhwɛ sɛ Jewfoɔ nyinaa mɛsɛe wɔ. Mɛhwɛ sɛ Jewfoɔ nyinaa mɛsɛe wɔ.
Nti ɛno ne adwene a ɛba ne tirim. Nti Haman ɛbɔ mmɔden sɛ obetu saa na wɔn no. Ɔno ɔhene kasa ɔde sika to so ama ɔhene agye n'asɛm no di. Na mekenkan de baako a ɛma ɔma no sɛ ne nwoma a ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ no ɔhene no ayi ne ring ɛde so de ma no sɛ ɔmfa nsi so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a baabi a bɛkɔ biara no nnipa nyinaa bɛhu sɛ saa de yei ɔhene atagye. Na sɛ saa bere no mu no ɛnwoma kɔ na ɔhene ne ring anaa ne kawa esi so a ɛte sɛ seal. Saa seal no nti no saa deɛ no ɔnsesa ne da. You can't change it. Ɛnɛ menni biribi a ebi esi wɔ abrabɔ mu a adwene nyinaa ebi kɔ nipa bi ka kyerɛ saa de ntumi sisa. Na sɛ biribi saa wɔ hɔ mpa ɛpɛ sɛ ɛnɛ ɛte aseɛ sɛ ɛwɔ nyame a otumi sisa nea ɔsesa no a ɛyɛ yɛ. Ka ame kɛseɛ. Na ɛsiane sɛ ɔhene sie esi so nti no nea waka no waka ɔsesa no a ɛnyɛ bi. Nti atwa sɛ otu ho anammɔ. Na ɔde nwoma no kɔ yɛ atufoɔ tee no Bible ma yɛte aseɛ sɛ osum kɛseɛ paa. Yɛkenkan Esther 18:9 ɛyi mu mmiɛnsa. Verse 3. In every province to which the edict and order of the king came, there was great mourning among the Jews with fasting, weeping and wailing. Many lay in sackcloth and ashes. Yeah. Nti ase sɛ ɔse asase nyinaa a wɔn asɛ ɔhene asɛ ade nti na ɛyɛ ɔhene asɛ ɛyɛ Haman a wɔyɛ wɔ tamfo no ɛna ɔretu saa na wɔn no ɛna wɔatwerɛ na mmom no ɔhene no ne stamp a yɛde si so nti no atane aba abɛyɛ ɔhene asɛ ka am. Mepɛ sɛ nyame wo kronkron ɛboa yɛn na ɛnnɛ yɛhu sɛ ɛmfa tebea bi a yɛwɔ mu no onyame wobɛtumi asesa yɛgyina bɛyɛ. God can reposition us. Ɛberɛ a yɛbɔ mpaeɛ onyame wobɛtumi de nneɛma ato yie. Bakyɛ yɛntoa so. Abɔbɔɔtie kɛseɛ ne mmuadadie ne esu ne adwotwa baa Yudafoɔ no mu na nnipa pii da ntoma ne nsuo. Nti ɛberɛ a saa asɛm no kɔɔ yɛn ɔtwufoɔ no sɛ yɛwu asɛm ato yɛ ɔsu ɔde nsu agu wɔn ho watete wɔn ntaadeɛ mu wahyɛ biribi a ɛkyerɛ sɛ ɔredi abobo nanso na nyame ka ho. Ɛna mebɔ mpaeɛ wɔ Yesu din mu sɛ biribi nti ebi akora bi so no sɛdeɛ wɔyɛ watete w'ataadeɛ mu ade nsu agu wɔn ho na wohu nea wɔnyɛ a ɛnɛ nyame ɔnhyia na ɔmayɛ kɛseɛ wɔ abrabɔ ɛsiane mpaeɛ a afei nyinaa yɛbɛbɔ nti no onyame ɔmayɛ kɛseɛ wɔ abrabɔ. Amen. Na saa nneɛma nkɔ so nyinaa na Asante ɔno ɔhyɛ ahemfie ɛna ne wɔfa ɛyɛ Mordekai ɛsomae sɛ ɔnkɔ ne nkyɛn na ɔnkɔbɔ no saa amanneɛ no na ɔteeɛ no ɔsoma nnipa bae ɔne ne wɔfa bɛhyia a ɔne ne di nkɔmmɔ na Esther tee saa nkɔmmɔ no ɔte wieeɛ no ɔno nso firi asɛ sɛ ɔbɛtu mu anammɔn. Atɔ yɛnkan 4 no yɛnkan 12. When Esther's words were reported to Mordecai, he sent back this answer: do not think that because you are in the king's house, you alone of all Jews will escape. For if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will arise from another place, but you and your father's family will perish.
And who knows? Hallelujah. But that you have come to your royal position for such a time as this. 15. Then Esther sent this reply to Mordecai: Go, gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my attendants will fast as you do. When this is done, I will go to the king, even though it is against the law. And if I perish, I perish. So Mordecai went away and carried out all Esther's instructions. Now, what Esther is sending to Mordecai. Now, Mordecai can say, one cup what Esther said. In Susu said, who be free, who be free, who are in fear. And some of what Mordecai may be kind of said, what Catherine said, we bring some boy anymore. Now, impossible be so boy in one for free, sir. Yes, I'm going to turn the poma. And the man and son with me, yes, I will be. And it you know, you must have a chassis and not Esther swimming one. No swimming one. And that's what all can say. I did the event to you. I'm personal head. Hallelujah. It drew by me as I don't know what I was saying, did you say it? Never person with the camera says, a young dinner and many move fast. And when I am from Solitary, I didn't the head. And I don't see a tea in a minute. Am I back? Or say for Porsche? Now, that's not Bompie. Enjoy a yard or call washing. Not in good to be the roof. I didn't next one money and I day. I have a yard in us. You remember, I didn't take the bar. Yet to be not here when you shut. A chief and swat was afraid I would go into me. Now, and now the vampire was yesterday was said, oh, you have been factitious soon, Ryan. I will yes to kiss with him. Now bring be a chair for yourself. Now, I didn't remember that teenage now, not just share, Yamian. And two bones said, now, Shasano, not be a chair for yourself. I will to us. I told you, then, bombs the woman who bring you out. And one year, sorry, every baby, I'm a leader for. Now, when you went to fear here, Mother say, now, when you said, a breath saying, now, hallelujah. Esther slow. Because I'm a dinner. And yet, you have so no other some command. Now, but the car tea, no catching and second, what's it say? I'll make a separate. Wouldn't a soon a good child. You would feature while you child would tell him fear. And I want you to know. Wouldn't bra yet breath. And he said, I am not mania. Come fast as me, Emma. Now, so what I want you to know, she a giant. So why you be here? Yet, it is said, you know me, I am soon. Or a fuck for me soon. And what you have. Never know so far for me soon. And what you have. You say, when you fear for. Mon fat, mon totroto. Mon fat, mon totroto. Now, Esther takes us in a faith and was so. And that may bomb pie say, when you make offer to be no right. You want to become giants of prayer. And the part, now maybe we be a way more. Yet to be kind of winter. Now you be Tina Hall. Now you be Tiama. You have a bomb pie. You have a bomb pie. I'm sorry. Every so aside. Your vampire said, I'm a yes. I am not the Yamasima Women's Ministry. I'm a director, the directors are who are one I shall see a business of fire so more. Only Pago shall see. A beer, Makio shall say now, all Brennan and Mercosina, no touch. Nobody Pago. Then I say, Sir, I do not shall say, Indeed, a bra, you reposition. Some Pago next on a good day.
Maybe you know never manage now. Oh, can I make a sipa? If you reposition in the view of one, maybe you know a coin. Never know your person, your son, shimmer. Not a day a sin, Sunday number 2. And I'm a vampire when yesterday was said, some are doing Yami of the Muraya. Or vampire soon to be a Muraya. As a one more, your spirit will be praying. Obi akawa men wona bra na ne ho e bom pa o ti dwom e to ne ma na ne ho e bom praise God hallelujah o ti ke o tu pai na ne ho e bom pa e na Bible ka kire say ye bom pa ye da ye mra ho wona bom pa ye da o se e de ma bom pa ye da ti de bia me ko asore de na me ko pe ja me sansa ana se mi fie na me ko ko to de bi ansana no se nyame e de san pai mo no e din hye ya be bia wona bia be bon pai amen na me bon pai se nyame o kokro be hie mu ye so na ofa sa e pai ba du mi ye mura ye e wo Yesu Kristo din you should burden us with prayer. Bible say prayer be fa so bon pai na mo kokro ni the opinion e bi kabia. He stretches. Ofini. Not the sound opinion. Sound opinion will do right. Not get I'm sure they are one pie. And I'm a vampire. Sound opinion will go to the battle. And I'm going to share with you. So, yes, I say, per se, it's in a year. A vampire was. And then I did some sort of see it. And then you might a papa. A pray. I'm sure them to us when Champions. Ana asa kan sɛ wɔnkɔboa Mordecai sɛ kɔhyia Yudafoɔ a wɔnni wɔn so sɛ nyinaa boa no na me nti monni mmuada na monnidi na monnom nsa anadwo ne awia me nso me ne me mma a wɔabɛdi mmuada saa ara na mede saa makɔ ɔhene nkyɛn a ɛnnam mmara so na sɛ meyera a meyera. Na Mordecai sang for years Sunday Esther. Hallelujah. Amen. Can I make a sipa? It Esther takes us some. The religion is said. Every occasion is said. Yami do Jimmy Baba. Now you don't fear for now. Some betting out to him. Suddenly a winner bill. Nemo Yami Bemo. I'm afraid now could grow a sorry. Hallelujah. And occasion is said. Obeko. Nemo asamu a opeso de ma ne se oni twufo ni na won kwato so mon pae o munyi nam yensa ensi ho na on kire kom na on hwe kamie na se o kire kom sa no ni nyame akasa obetu anamo na impo so tu anamo na se o na ntre ne koma na so obewu a owu. This was a different woman. And yet, Oba, I became a tea, they became the young she was a with a baby, never so in the corner. Suddenly, as a son, she became a different woman. A woman who can face strong resistance. Oba, Oba to be a China and your man, team. And then we walk back. That God will raise such women among us. And then I just say, "Oh, you are happy." Yeah, my man, woman, I would not get to Kappa. And I know that some of you know sleep. You will be hard yet now. And so you will be up. Amen. Catch you say you will be up. Oh, catch you will be up. Hallelujah. Now say you can get to a vampire. Baby, something will happen. Abraham will come down to grow a brain. Not one control at the battle. At this swap, a way are coming. Not yet feel a vampire. Yet your opinion any career. One control now so. Not only any young man a casano. Yamintina. Yes, we now. Now, no step in the air. Yes, share must know where did you say to us or some sort now. Hallelujah. That's a sound in it.
nyame ɔgye yɛn so na ɔhyɛ ne deɛ nya di asɛm no wie nyinaa ne sɛ saa deɛ n'akyi no Haman a na ɔha wɔn ɔkɔwu ɔno a adeɛ a wahyehyɛ a ɔpɛ sɛ Mordekai kɔsɛn so ɛno a ne de no kɔsɛn so ɛno akyi no na ɔhene de krataa baeɛ ɛhyɛ gyifoɔ no nyinaa nkuran sɛ ɛbere no a wahyɛ no so pɛ wɔn nso so mfa wɔn krantɛ na ɛsan nyame bi bɛka wɔn ho nti no wodi w'atamfo so nkonim ɛma afei